Jom Namansia Yanana de Dajonto in Sia. A wapamda them. Cratafetos or Hana do Sumiu. A hunum pabo. What the Majon Trafo say. One first and Gunto. And near a toss or Treso. David Jom. A rather four buffon coming in. And for a one tremor soon. A rather whom in mobile. If he's a Maya Hojo. Erade Sami Adie. Na me no mpa ba hubu a o. Na me kran so ba hubu ase. Na wo Erade nkosi da ben. Sabra Erade ba je me kra. Je me nkomodo ye ntie. Na hu nka ye ni owo mo. Hwan no beda wose asama do. Ma pinisi ama ma pre. Anaju bia me mpafo. Me di minisu na efo me na ye. Arewo ma mani aye samo. Eso ye wisi. Ma hu yenye afo nyina nti. Muamu yo foni nai. Mo free me sun fie. Na Awurade ateme sun. Awurade ateme nkoto sere. Awurade ba je me mpa aboso. Matafo nyina ni bawu. Na wo ho atwiri won se. Obepetu de fadi asan. Amen. Amen. Ocharania, Rani Ocharania. Banivia Maya. Anybody
Hebrew Agyenkwa yakwatu ye bibi enye yie wako atomase ne dom ye de kotodwa gu ho esre wo yehu Onyankopon pa wo chew se kuma bubuo na peta na ade ompo na na nye ofese na obeye gidi yie aka wiase afa na nyina wona mo nkonkron na adifo so se mo yehu Onyankopon din na ye mpa ba ye ebue no ebekọ wiase afa na nyina na ntokwa Satan asọrọ wo man so no waka to hodada na etwase bam nanso ka wo nko a ka wo mfra ka wo mofra amen na emma ntokwa ni bi nane emma ha amen na ebasa wa asam kire ense amen e de kom ebre ye enti ye mpa wo chew enti wako atomas eni mpanimfo nyina de komakro ayo akwa saminsre and coming from so and come muya amen na ye won Yankopon fa mbɔ ne kyeme amen na tema no ne na meni enfurunduru wanim na nkwa wiase afa na nyina amen na ma won sa so awo amaman ntokwa ekuru no na amfa wo ha amre Ghana yesra wo awurade ye nnuanum bi nso wakwantuo mu ho ankan na ka omo a ye ni betan sade o makran a omo kɔ ye no omo ba no omo di bi papa ana eba yo e ma tokwa nti ye mfo mu mafie amen e ma tuo nkeka bi amen e ma oha bi anto amen ye wogidi Onyankopon mu se sade ye hu ni nei na wo tie ye mpa agboe no wo baji wo man asi ho amen ye ma mpa ni nsu hu ni mabo amen awurade ka no amen awurade ye na do ya amen na bi bia wo babusa asa ama wo man no awurade boa na ye yie wo man na ade abetue mu o enti awurade ma yasubie amen wo ji wo man na agi wiase afada nyina so enti president fo no a wo mo akuti a wo no awurade na fa empa boy su ko sakra wo amen no mo fo mo tuo nto ho amen na bombo ni nyina enyare amen na ehye odi ngugu an munyam amen wa nyina nkamfu a asafo no dadwen mesrawo ya di gidi ni hye wo sa amen wo nko ani ya di daso ya di daso Nyankopon a ya kwatu ya bibi enye yie wadansi fuai amen wadansi fuai ya fro wo no boamu na sawo ye wo Nyankopon won kwa na abayi boafo ama na besi edan amaye amen no aba ngogura no de abetena na da bia ya bebo Nyankopon din na ya shodi an monyam ya ni mu do otime ye wo ba ma wiase tokwa ni nyina ajo no ma gidi mu so ajo no aboa na da bia be di ahyiamu a wotie ne na gidi no abon wo ban akra hodo ade ya ba no ye kwa abasa ade akwa so bi ya shodi an monyam wo do ba ya situmi nti be dwiri obonsam nyuma nyina amaye na esie ye awo na nwura ka nyina amen Dawradi animu Dawradi animu Mama dia ya bani pe yasa wo ya
Obia, we are Okunani, when you're free and fear you Siako. Brajobia, Okunanibia, when you're free and fear you Siako, Okunania, when you're free and fear you Siako, Ukraine when you Yeah.
Hey,
Yeah.
Yeah.
Oh,
Ye janu mo Nyankopɔn. Abraham Nyankopɔn. Isaac Nyankopɔn. Jacob Nyankopɔn. Tetentene de nyame ba tampa no ne obo ni. Ana cha bo no mo yo nyame. Ana cha bo so yo nyame. Wo yo nyame si sia se gidi da ko do ja na mi ba. Ebi odu ja ni moto asenku ofrefre wo. Omunu kom se chire ba ye dwe yo. Obi adu wa ba si ni. Onu obi chana ni mo nyam. Tumi wura. Komsafo ni adufo mo fani no. Abomna ni amna ni sewo. Abomna ni amna ni sewo. Onu na yo boni din kosa na yo din kuni. Azura. Oyo Nyankopɔn. Atemu afasa sigina so. Awurade wo ya ozahiri. Ahini mu hene. Awura mu awurate. Abraham Nyankopɔn. Isaac Nyankopɔn.
Jacob Nyankopon. Tetentere de nyame ba tampano. Ono ne yefre ni. O kanya ne ho a. Na ne yama nyina ada na kwa. O nyame no bro. Oja una oshi amono.
mema no na moba. Jimmy, Mema mo yare no mumra. Jimmy,
Pacho, driver bia, driver ni bia. Driver